so obi osu apete no mfoforo no onom one tot na wabo okay onom abe afi ba ko a tot no ntimi no giso omiam afi ba ko mbo saa na painkiller no so tie o start nom ne foforo a onom ketua bi ana wo ho atɔ wo nte ya obiom okay but be kakra no agisa onom mienu ko na na agisa onom miensa be kakra no onom kra still na da so yo ya ntimi ni mobi a ne de last week me kan or swap painkiller ne nom a or kwa afuo mu a ne ferry so obekuta poma because onyini ye tina ode asi nti na ode ne poma na sie nkwanse nti wo we painkiller na charge no no anante kama abɔ ne life a wura hɔ a no atam ne poma na ode akɔ na afuo mu wo ba so a na wahwe painkiller ne bi wo afuo mu hɔ nti ode poma ne sie nkwanchen hɔ a na wanante kama de abafi wo bafi anadwo no na wabɔ bena saa ma de ache wankwafuo mu nso so a abusua bɛda kom saa wo hawo yi nipa pii wo hɔ a ɔmode ekɔwuo ɛno ɛna nyame adom ya ye hwehwemu kakra yesua ade kakra ya enye dene pii si ebetumi aya ma obi a emfa ho ne ya no ba bi efiri okay wuyi wo mo adwumaden ne ade ama wo mo de aye wo mo ya no anase de ya wa bre wo mo a obi wo hɔ a na wo no nso ne de no eye problem bi na ekoso ni nipadua nim ɛna ɛde ho nsunsuanso ɛya wa bre no okay but the nam se woni munti no ebi e woto nku a na odi awasa ho ade be china de tia na tie esa nso mpadi nku no de ano ya pa de ehye no nti na adada no se ase ehye ne de ebedwo ade be china de tia na tie na wo blame nku no se nku ne nye okay but wonim sa de kro no ba bia odi nku ne fa no enye ho na yawo ne wo enye ho na problem ne wo ense bia pain no ewo ha but yare no wo baabi yare no wo baabi eno ne asem ese kura 2 9 na atwonjo awo ya ase yeah wodi aduro ne yawo ya ase ampa acho enko dabi kuro no wo fom ho agise o mia kuro no enti se ye te sa de na se a ebema ayaresa na ye mre enti amfa ho ne obi se de sitie enu nti na one family yenya saa akwanya se yebetumi atu ya wase afiri nipadua nim emfa ho ne de baaye okay ne no so ne de aye din ama nipa pii se ombetumi anya enu nti na yaba se nia eye yawo de aka na to dem o de okuta poma o de wachia o de wontimi ntene ne mu o woni se omo kɔ ajanan bia omo de ne ye de yekoto so bi no yeah obi wo hɔ a so kana mani hunu pa wo janan no so ansan no atima pia bonten a obre na che se uye pain expert ankasa wow do number ni bi mu hia me because number no ni hia me na amanfo mfrɛ wo na omo misamu obi a ebia pain bia ka no ato hɔ omfrɛ wo na nyabre fama no abusuafo brother man na che se potassium sam na making estate junction so we estate junction okay ehwa na Kumasi branch no ewo nti misra wa wutie mi ne wa wo hwe mi one family yima form logo no to suma mi wana logo ne me fedodo serious fedodo unique I want say logo wow busuan ho wo hwe enipa ba ko ha na ba ko ha nti tire ne tuatua so yes nti e wo de kire wow one family nti we de wo za abrochire num say no kwa your family doctor ho Ghana ha kra ne sa de no e ba ana say nso yen ya beti ase say abrofuduo no de enu na eku yen enti no wo ne wabusua fa ho koja one family clinic because almost services no kra no obi wo fie na bribi nti ontimi makra me sure say mo betimi your friend home care okay because say ya no ba bia itimi di bi mo koduru no obi wo ho a wo ye na hwe nyi na ayedin nti eno sa na ye nhihye na ekofie ye hwe na ne apagya na so nti e bia obi wo fie onim so yare dadam da kro okwa yi a no no so afura ne kuntunkune ne wapie masa na ba ne sen me pa cho waje home care eti no agise die ebia onyanya gidi ana de enka na koma ana onye ni se ne ho beto no na emum se obi ehwehwe yen se wontimi ma ye beba fie obeba so a ye wasuyeye ene ye won kyerɛkyerɛ a ye a ye kɔ ye nim no ye besua nneoma bebre
eno nti no entime ma say obi pese wonya ye so mfa so okwan bi so na nensa nka okay agi said the wonya nsi na dwene pi so ebia na obi wa manone because Sompa de na abrochirefo no age aboso so yeah wo pese wonya access to one family clinic yeah asembisa ne say ehe na obe follow mu o pese ebi kura wone mo kasa on WhatsApp ne da eniema na obeden. Okay, your number na 0546 0546 68 another 68 17 0546 68 another 68 17 and no na your WhatsApp number. Okay. Oko YouTuber. Your One Family Clinic page. Okay. Yesu ya nioma bebre wo ho a obetimi ahwe bi. Okay. Oko Facebook and also One Family Clinic na and also nioma bebre wo ho ya cheche nioma bebre mu a yesu ya de obetimi asua bi. Ena maba wa ne mranti o mo pe TikTok no. Ho nso so videos bebre a yesu ya de wo ankasa no. Yese eduana ba na ye de ho duakoro. Wo de yakwane kwoti enkyerɛkyerɛ ne bi. Fa bi bo obra ye kyerɛ akwankyerɛ a wo de ye because say what try and be mo hu saade no say Ghana ye obibi wa ha bibi wa ha ban mu bibi wa aduane mu but unimu ana unim ye no nti no say ukọ ye nkyerɛkyerɛ bibi wa mo akwankyerɛ what dey try na what try na hu say work ya na kyerɛ wo say ne ye ka ne nim ne ye ka because enya sa obi aso say ade nti e be te say de watete na bia mate dog o number ni bi mpa cho number no bi 0546 68 another 68 17 0546 68 17 eno ne di adwuma nyina okay ofra emfa ho ne ba bia wo still patase brother man nchen na say estate junction okay we bacho dog next week oba breme package na me fa ma me listeners wate yeah o de abreme o de we say cause me amafo etie me akunafo mobrofo binom na mpanyimfo bi tim sra abreme package na me fa ma amafo wate no mu hia pa onim say January afi we okay ye share akunafo be 200 free wow enye screening no treatment wow enti ne say ye ya oba ye hwe na ye hu de hawa say ye massage na uhia wo ye adro na uhia wo adro ka ho okay ye nye screening wa bre adro ka ho okay ye ntimi a ye start no say ye de a wadro nie wo hwehwe mu nie obi bia nie enti wo kofi a na enye say ye say wo ya de asemasi na da utrim na already problems wo hodeda na no so asia be ka ho enti ye ma wadro be na otwemienu kɔ ne na otwemiensa wati asi una okro no woti ase ya hwe no betima akoye adwuma hwe oma yes okay do meda wase pa na me ma wo nkɔ me obi story wo ha mpese wotie okay na story no ayama reho yasem me tie story we ye amanfo afra epese e ba show no so no doso but ye de bre na ye adwuma okay me be say ye kona ye kotie ye nua bi story na oyewi a meja kwa mo akọ wate me ba cho me mo akọ abade ba Sompa so hello ba cho wote me nka okay no kwasam ni say nti gina so okay be ba cho wote me nka okay me ba cho oyima na ho te say Yankopon adom bako na ho so e Yankopon adom ya ka kunafo asem oye kunani me pa cho me de me nya kunani na me maame ekwanya me papa wuye me papa ebusuafo de ne fast ma me maame se bia re wuye e ma ye nyanka ena programming epusu mi ame pese me unfortunate o papa wuye ache me papa wu 1999 wow ana me maame su 2000
na den o papa wuye no kwan be na ususu se abusua de no fa so a e ma wo ma me wu ntam yo me papa wuye no na yesusa de ba ti ye ko so nyina me ne me ma me ne me papa da kini nti de atia ne se me papa o yare kakra ma me di ni tinsa hospital ben empire bob ben na se di aye no na abemubu aba ena me papa maame eye me nana of friend say me maame mfa ne ba mre no ena ye call ya finfosu e ho na me papa mu fi in ye call enti ye call ho de di be 3 weeks mo na asori ana ye ko na ye kwa Assemblies of God omo yo ma je sem ko mo be fire papa me papa na ko ma bom omo de na ko mpan bo ne ade but me nana na am tene ena ja me papa di free me see the one na me papa free mu na ye nya mfa no nko se kire no me ma me wura adan a ne ye tum ofie ho no na me so anu mienu ekuta me ma me dressing bag e ma me sika ana me ma me gusa se ekuma da kala ekuta we ana bag ya da wo hwehwe bi wa fom kwan ana o se da bi ya fom kwan ba sika no me brad ya nti ya be na o papa dingu iska no so ana me say Tofiakwa eneja me ma me so ye obi a ye ompe ne ho asem oye enye ompe ye wan ka hwe no fe no fa no bo na ma na me ofa no se enye hwe na onimo musu ban dada na dia na ya ba ko se me papa wo fa se ba ko papa wo fa se ba ko na onu obi akoko ma police for pe na chiri no dwa ne be hye ye ho ena me ma me share na me say amu na me papa wuye no odi animu etrese be dia me papa ne ma wo ye wo me ma me ye kuna wie ya ye ba ye kura na so wo say eja kuna ni oba be di ni pa o pa dia hye ne ma ye ba be du ye no na say ye wo fosu na me papa busuafo na faka that is edem ho ne manyina omu fire fa student mattress ani eda so me papa mattress me papa ntuma ta me maame ntuma no onya mpam ye otam ne sesa ne nyina omu wieye omu tutu ye niemam because na ma pesa ye papa pasa sibi okuma afi ha nti no no mo pesa pipes no efa koko pipes no ana me papa so o see 3 rooms bi wo me maami kuro mu de ma aye no mo hwehwe sa adan ni na pipes but enu sa pipes ni de o mo ehu enti na wo eno na wo me maami o nte ba sa nte me maami hu se o ma sa ti tutu ye bag mu yi sika no ana me maami ye fast ana obi sa pipes ni maami wo fa pa no kuro ye na ade no kuro wo wu enti dem na nipa ye die na me maami yi le say efuo na me ma me ne papa do na me ma rade ha be before ma me si efuo ni mo na ma si ne ma me achi epo bi di koko na ma na hweso na esanse na me papa ya na che kakrente ma me hu tsere no because me ma me sika nyina be fire Tofiakwa to da na de ye bedi mpo na ede enti afa ba sa no na me maame onu so onye obi na ni eden bibia no wo su ana okọ nipa na omudi fi ni so omo pe obi ati koko no nhweso no okọ na se anya hwe koko no so mo nsi ma se si anu ni ejure ba ya di ahwe ye enti osro mo ndi obete na nhweso ama wo mo na eya otiwi a na omo de ne chefa ama no na ekura na so so obi tinhwe so a eyi no omutemu mien ma me nhwe so koko tam so na ye hu me ba nya abotre omo di koko no ama wo maame a oni ni kunu bre pe dua koko no hwe so ni nhwe so na dia na be crazy be ba so hello me ohiwa mi tie wo aha dia na arua ho ne se afeso ya na amuti koko no eyo mo se me maami be wi koko ni bi enti na me papa wo fa so no no ko bu obi na police fo hwehwe na atene na oba ye me maami atade na wo hwe oni ye na da so ye bibi oni na mo yi ni so ngai de me maami
so de be ya me ma me nwia kokoo ni bi enti me ma me de ho awerɛhoɔ aresasa ne yesu kɔman kasa be bɔ ɔmo nsɛm na me ma me so di ho awerɛhoɔ no me ma me di wuye me ma me wuye ɔmo nsie yie na se yesu sa Tofiakwa ye ka ekyire se ne me ma me gyina ha kɔ ni me ma me awerɛhoɔ na ɔmo gya ya sawram Tofiakwa ye ne namu saa ɛna nhyira nka Yankopɔn yɛde esi apempem a ɛnɛ me no kasa so me papa wɔ faase na apolisifoɔ pɛ na kye no ɔno na ti kokoo no besi ne ada ati na me ma me papa esi wɔ kra na aso na ɔmo tim ɛyɛ kokoo adwuma no ɛhɔ na ɔte ɛdan no mu na ɔte besi ne ɛnti no ekurafoɔ deɛ ɛna nkanka ne sɛ sɔba wokɔware wɔ fie a sɛfie no ɛmu mmaa no nkɔ aware a wɔ problem saa na me papa fiefoɔ teɛ wobɛware wɔ fie hɔ a ɔmo gyele ɔso sɛ saa suba we bɛma papa bi enu wɔba bɛware saa abusuafoɔ no bi and me de mani tete ya ne me 35 years mu ya me kɔ yi die me hu so ɔmo mu bia sada asoma aware asanko saa ayema ebrenti wo de ma me mfa wonsi akyire ye bedi nkɔmɔ wai ma tete papa okay dog me ja kwan wai say we free ukurum asimfo so ntina na mpese wo tie story ni bi no ansa na wakɔ ti dog de ekɔsoro no ne a na menim ekɔfa abare no nti wo beti enga mate mo bodwumaden pa o ya da se dog amanfo nso hunu nsɛ ensɛm ni bi wɔ hɔ a ɛhyɛ nipa bebree hu a ebedi ne nya saa di twato na menya okwan na yo ne abusua mame sanfa ntwato yi okay your number ne 0546 0546 68 17 but also see how wait me afre doko ponshira sure no adwuma wo yi mati ebedi nkomo akire papa bra no dog okay me papa jenim kwasi breninti omre naso je se mo bobɔ ne taw mame wada roma kwasi masem ye tie wa mienu petietietitia apart from the active from asimposu efa akunafo de ehun kwasi chese wo kra wati bibiri chemi ndidie me kan tufo ane se wona abusuafo omtayesa nkumafo wofafo nya munua na se mo paase bi ewu a ne yire moye na saa yaka de no munya adwuma bi munya adwuma na munya won dodo ane se omo hyeda nya adwuma hwe ne ya se obi maame na ye adwuma tete papa no paase ya ona se ote hɔ no moye ne nya se omo nya adwuma enti omo de omo ni ato omo brada no no omo fa ne bibia ye nye ne saa adi kemra bi kura hɔ kura guide ekunafo no a it will be all right nti abusuafo amoye saa mutumufo na obema bi ne yire bresa na mokoye saa de sunsun sanso no daachi enko yie mamu na de midi twa to ne mitum nua ma no fo okay senye yadoye ti se nua nya accident ana bibia majority omukunu mu wa omuye mmobo se de ye kan adenti yempiti ase na yade be ware ye nya adwuma majority omude omu makan hada asema mi kan mesa kan ma wie enya wari ndi ne ebo ma nya wade nti ne ebo ma no but the society na ye na dwen se ma no what the 25 what the 28 or the no be hye me ma na na se be piano ade no enso mi wa na onya adwuma wansua adwuma wan go school sebi wanya hwe ndi be ma no ndi the moment ya be ma no adwuma be sei ana obefirim no oba no ne nkora na ye mobo ena mi kuna wu sebi o asem ka atiefo amutie e asem na mde tufo mi kuna wu na emom no se de mi kan ena okọ school bi sua adwuma bia na oni be ma no bo bra no a se be ma na adwuma sei ana se nyame mfa sa ma ofirim pa oba no bitime gyan na so e dia hwe ngola no nti emfa ntu emfo kwasi medase bebre medase papa medase na ne akunafo no bi su di nkomo a mema no so ha mani bi se ye ma anya adwuma tena fi na hweme ma kwasi makan se adida makan da se wa wo kunu ebe ka kiro se radio station bebre ane platform bebre me ye fan tufo bebre advise wrongly
say oh trenfie ebia be me bepew ana say o mehwe wo ne ade na be ma n'adwuma say ya e de na abeye enti be ma bia etupu say jadwuma be wa ne ade a don't agree akosia ne bo ahu mami nti na we ama Mary so de ne dia ba betwa to amami Tofi me da se na panyifo kan asem bi wo se wo refo nsa na wo hwe wo die eye wo se ene wo de na aba enti wo de utumi no e ba be sisi wo ba kunani no ka ehunu se wo kyena bi ebetumi aye wo sanse wo so tia wade ase won tia wade ase kura mpo no a wa brabo a wo bo no wo mma bi enso betumi afam bia ma na eye Tofi ye wo awofo pi wo hono mu a enya mema no na prenya yo ye wo buo no ma na yire mpo ajapade ene ono be ma na de aye ne ho nanso so ema bi won ma won mo nkasa o ma no odu pa se pa so obekwa akogina ba bia ka se me na mama me kunu yesie no obua won kada nemom wo de beka de ahwawa no se eye me kunu ena mma yesie nanso bekom no na ye oba ne sika ena ba ma de aye enti yenka ne yemfantu won mo o ma ye o mo ho se ye de ye nya adwuma nemom me bra ajapade enam de mani beto so me wofa ajapade enam de mani beto so da kyedache owu a makwa ha ne yire na magye ajapade de afiri nsem se de wo ye no se mpo nipa no a wo ye no kura no wantumi antena so ni chebi anya se matu sala wo na betumi adi matu sala ade ama no ye de wo ye bia eda wani mu twen na ke wonu se sene wa ma oba kunani ne fam amane a wonamu esu a wo su ateti a wonamu no dache wo so be wie obi okay akosia ajewa kode boaten ena otene nka no ma Mary so sima ba akona de wo ka no onka na but anwumre no nsem a epiepie ba no anoden na menim wo nema pi de ema wo ma Mary aminti ona me da se e wo de ma beto sa de we e ho nsem eda makoma so pa me wo ho ayi fu ayi na we me ka e de asisu se eye high time Tofi ebedru baby no the word kunani no e say free ho okay kuna ni twi kasem na e ka se kunani a che se wudi kunu na okay ma men kan kire emma ma yenti ase se oba se oma ohwe ebo obra se ne sese ne kwan so a obia be oba bia peso oware but ebedru brebi no kunu wu a unye kunani unni kunu na adentia utimi gina ohun so okay enti sa de no me hu ni se in the near future no be free ho because ya kire those gone are those days sa kunani na ba ye no na a man no depend totally on the men oba chese oba wa be wiase nti be man na show fool from head to toe bibia na ma a man ye mobo enti sa de no na nsese ye kire na man ye adwuma na yetimi gina ye ho so nti me I'm praying say me wukura obi otiase a otie mi a oyeyon obeka say ma bibi ka say be kakra kunani ebi ni obi because it's normal. Death is normal. Said you obi bewu, said you obi kunu wu, said you obi nua wu, said you obi papa wu, said you obi mami wu, sa na obi kunu wu. Until now obi kunu wu a so oye mobo sa, obi mami wu a so oye mobo sa, obi nua bi a o dependent just over dependence. Dia ye de ye ho to enipa so bebre no na de sa de ne ba. Enti me mpa e bo kase ne se sa word no be free hokra. Na ukunu wu a na ugina brane na me ti we me se ne msini me kunu sha ase ne Tofi na me bi da me nyi me kunu abusuafo akora omonye sa omontamte omonye sa me kunu ya otie me ka se otie otime se ka na me ametimu ade me ametimu se me sika pa na doso nti o ya pie no ya me ka mi fie onka say ye mpo but ye man so ye ya hohoa say ukunu beka say maade ni eno no omo di praye ni o okay na fa abusuafo kura wo wa they think say wo de say de ye nya nso kura they think say enso say de akoso ya kan ye no bi kura na wo oba no play part pa gina wo so
na menyi ni say gina wo so saa kura say abusuafo nso wo mu hu until they cannot come and claim anything. They cannot. They just cannot because they know. Until those days na say o ni mu o mu fu say bi kura na be ma no oni sika dada e na okoto mu until o fu say as abe deprive wo mo ejapa abusua ejapade na ye bompa say the word kunani ne ebe free system no kura ama se be ma ni wu a o nya mobosa. Okay. Na mama onso ho ato. Me ba so ni the ma Mary uhia no wo fache show so. Edu tofe nkomo a ohu se wo sane ne magu ne na woda. Na mum kai se Nyankopon ya adoma me da ebe yi. Or special program de ma epese nyantete na omo etumi edi mpanyin titiru ewa asore mu na omo bo omu kunu no bo asafo no ma asafo no edi yie ewo bo ho ti ma meda wase se ne wa wodai obesra yen ba cho bo number ni bi na bia na obi sa hwehwe wa me pa cha o pese ohun dwumadie ho nhyehyɛ ne de ekoso a 055 70 86 982 055 70 86 982 me da se ma Mary ma mi kurani panyi me bre na so won beka news me hye da san no ma be din komo e wo ha ye da ma sese mo baaye Nyankopon hye wo den na de waye bia no Awurade be hye wa na mu why obahema onso me da se why Nyankopon enhyira wo abusiafo ene me papa ajenum ebe ai je ajenum ni ajekum na tora na tia fam tirim edi papa so wo Christian University wo ana Presby University okay Presby University okay okay Presby University okay you said me can in case obia sorry okay and now youth no okay any church mo pese Menim be program one okay number no betimi de ama okay obia o pese on me program bia say marriage say school ho asem okay sorry bia frame ya we Sunday me ko bonwire Presby no more kwa yeah sorry mate papa me fam number no ema da bi nya abotrasa pacho adwuma no emra kakra wo ho nti ano mo nya me ho abotre mo de mo nya abotre ye prekwa yanim adwuma kase because me de we ye madwuma ma ya che titru akunafo de na me kase krum ha me kai ye che akunafo 700 me wo papa bi a every year na obremintoma na me chema akunafo me kai pa ura franka waje papa ikoto mo ne niam afede eche akunafo ya begu ama afede mitrie me ya wo ana wasan soa ka ma no de abegu ura franka urade ma onyini chema me why there was special program at the emamo nti wo de ofre yen a da kwaku ajenim boatin ne number on sabetumi aka we say number the show it 0244 80 9641 papa kraso ne number no 0244 388 059 0244 388 059 na omo abusiafo braso akasima mienu na nonsia abo menna producer ase minister IBJ hyano nso se ya wada competition no anyasem ketwa anyasem ketwa se bewie nyame nko a na onim abusiafo me da se pi Nyankopon nhyirawo ye besan so ahia ewo na Menim dwumadie so me ba chawo me koi no Awurade enka ho emame makrawo